enti se wa prempeno no Estate Junction Spinters na yekote ne nka no ne ento Premotobre Kasee no so na ye monwura ye ensem foforo emu na ene na wotwe pepepe beto dwa se atem da dwa Kasee na wo ho no eja tom ama japade de ene dodo no a ekọ ne enim sanka si ho ama ye hwe ne ade yie nso ato yie a yenkote a Omanhene ahemfie so ene adweregu emu nsam Adom TV edeba Abrosanya eho eno Omanhene wa Akyem Kotoku traditional area ete adweregu a efa aka no nso akoye owuamena emfie aduonu miensanie ena saadan yi wosi hia wode eya ahemfie na senti a ensiesie bia enkoso ene se mentimi ho ase bi eda adehye abusua a wonom ewo agona ewo Akyem Kotoku emu Adom Kasee ekoduru ho one omanfo a wonom etebe ahemfie yi etwetwe enkomo na wode nsema hodo bi etudwa 6 o'clock ana yete se clarkins bi aba edan nim nti eba asa no na wo se ye hwe na akola bia onam ahemfie nim wo ne manefa enchen nti ebo awia be 2:30 no na fe mu wa edin yi a wo se ye hwe na ye kosoa esi kwan no se na be ya akola bia mpo school ba bia mefa se na emungu ne so nu ade na ye hu pa nti awia ye de efie ni efie ben ahemfie no afede ye de tem afede ye de fie ye ti fie ti yirimba ko pe na jame maami di mika no to ye gate ni mu ifuto e ba ya sokora mpo na no onyan ahemfie ne de e start say ebu ache da bia obehu na ba bia wai enti me betena nim ha nkwala atwam a na mapam wo se bunhwe ne ye enu achi ena assemblyman a owa asen na ye abatobro no so Akyem oda Old Town ai ho ena ahemfie yi ewo ene papa ya amoa no de adresede eto nadmo ne mpanifo a aka enim se adawroma omeyi edan yimfiri honom ema wo mo se beyi a bibibone bia ensi be kona bomo Akyem so mo mehwe dan na se na dan si ye ni so ogusu no eya kaka betu abuga ku nipa anytime but one of boss ananto ho omo chance omo toilet de akoma state council ne anoma asa meka say ne ya meka yin enura nkwa me friends yes an kono say ade ne babu asa kum nipa de atoye chema sa bebie to omo nto ha na mo mianum timi sika koto one tapes akepu dan no nyina so mo bia mfa dan no ho biem because anytime bia betu aku dankopon kwanse any sa tapes am this sen ho akabado say wie ka ya sa ta sambo ne biem sise makacha ne obi ase me sro mo ne aka no kwasi ho no enne ne che ya sempen for machine na mbabu ne aka no fi because insuo sa ta gusu a efia bimben ho bibia betumi asi Ebrasem ni si ye no Omanhene wa Akyem Kotoku traditional area osi ade ye Dr. Paul Manson otoso 9 ene nanan mahemfo wo bro no so ekọ honom oni Adom Kasee amane boni kwasi azo twetwe nkomo editu dwa se edan no ya ye ho plans aye ho quantities afa ne ye be buasie si na ahemfie a esema pa ema Kotoku man enti ne ya ye drawings nyina de abatita dan ho boso miensa ne ena sika di besi ye sika Daniel Monda ye de ato ho amaye no emu kapre kora menye nanso wo apese oboa ahemfie no ekwan bia so se eye goodwill se ye wo mpai bo ni nyina ya beje se nye sika nko na de si ahemfie